Arefo yensa mamu nyina ebi mu emfamre NYANSAPO kasa mfunyi so YouTube ehonom na edi edwumedi enti ukosa abefo nten video so ye YouTuber ye wo honom onsa bekan na bibi e fa amamre ene ho abakwasem de na kese usan NYANSAPO aye sane ne badwemba de a na se gya wadwo na wo kwa akotwa wanwe na obi di nsia e de akwa akodane enkono de hwempo aduro ama anantade enti amamre ene ho amane de eyi NYANSAPO ayi san banwemba sanse empanyimfo ni ntini atwetwewuru a won mutirimu bobew emrante a wonu nimde no mo bro mo asesua bibi wonom ene yenim wonu etenase edi asia twetwe nkomo agi abakwasem gi amamre ene ho amane edi firi wonom ho miniwu yenewu ene edi dwumadie no enti wadaroma emare mfi se oba subscribe amaye na wa share na wa like na wa kire wadwen so e de afa dwumadi awodo a NYANSAPO yene mu di ni nyina ho e de amaye na no so atimi aboaye amaye so yatimi etumpon sanse mpanyin se de wotwasa onim se de kiri achia ye chia mu biem na ene ye ba atwe nkomo yenya abrewana na kofie suman e wo hanom a oyesu konoma abrante ekura babunu nanso wo bre ne ho ase etena mpanyimfo na ase eje ntete eje adusua esua ade enti ene yie no ye kasante abakwasem a ono nso tumi de ne nsese ne bo eka ema ne ye de ekirem sane etie ne pepepe enti no ede di pefe se menum ye no ye nka achi se ye nso ye betwene de apempanyimfo sansa Asante kotoko ose akokwa aboben woni no wono odi abebesere na amaye nso yetimi atumpon na daachi bi no ye nkirima ba de arewo ne se wono ba ewo fie na ebi odi abakwasem bi beba eja ena na we ti sei na obese minim kwasimesiwo etoda kura na omode ba yintimi nkire wo na omode kɔ nanso se ye hyase ne nyina ye brɛ ye ho ase na yesua ebeboaye ama yanso ye tintimma ewo ya mambre mu yema abrewana na kofie suman akwaba ne ntoaso abrewana na Yamoah akwaba me da se bebre nyempo muti sei me ho den se bible no e de nyame ase arefo enem ba bia ye ba Asofuo Sofoline se kwada so abato mpasua no enu ntino se wode wani kiremu ewo sunwan kwa so a ehonom na Sofoline ewo na ese usane be kwa run about in kakra bi etra Cambridge na wo ba wani mu a ensamso no kakra bridge ayaye no ase hode ba ni nyina no na ese wadru Sofoline eho asem na making satemo kane no ne efra opaalem ni nnua akese bi sisisi honom a na ensuo daase ensuo no kra de daase wo ho a efitafo a ne wo Sofoline ho no de ehonom na no wono sensuo e de ye wono nnwuma ne ade a efisa paalem honom eko ni nyina no Sofoline eho asem na meke kwa ekokosi boshe kasa fidie no ehonom ansa na wawura kwa daso mu ye besua wonom abakwasem kakra Sofoline no kra no eba ne sei eni benya Sofoline na menum yenu iribi apto yekotodwem opanyini anasa abrewana na ise de waka mpanyimfo no sanse eba abakwasem ne mpanyinsem dia empanyimfo na eka yese obro abrewa banso na atomado ankwasem sese no oya abrewana na enti yepesi esua de ni di firi ho no wadawroma Sofoline so ho asem etesei ene krepa opanyimi da se bebre yankopon hira mo pass mo mama akonya we se de mesua no eso mekire afefo no mo so mutun sua bi Sofoline edin Sofoline kwanya Sofoline edin ni esa so ba eni menu hia no menu eka Okomfo bi ho asem ana efe ne Yamoah Ponko ema odidin kurada so ebaaye ema so sa didin esu yebo a esa baaye na eho no esu yebo a ho ne ko Okomfo school enti gofo bi etu omu hu gina se Okomfo school omo ntia se no mo hu nyame foforo bi oni twedi ampon do boss no boss ase no bom no mienu enti omo ma je se ba bi Okomfo no ko school no omo so de nyame asem be dey ebe ko
no makwa akwa atira Okomfo say dwumadi omudi no emfata into munyai no mabedi twedi ampo no obo so ba asase na si achi enti opanyi Yamoah Ponko tra ase hu say emwa obo nkofo ema nkofo ediyi na ohwe Asofuo nkoto aba ho a ebi kura bi ba na ase beje moa but enom be so mo nanim sa ye fom de a won ti ase omo enti oma emrantie kukuda we na obete o so wo preach wa bonte a na odo ko ekuro a etoa kwada soso edo akwa akoto etu o te so wo preach wa ha na aba bechew wo ba su ye bo be preach because Okomfo eyom duma o so aba be na wo preach ene perifo say wo ba so boduam na de we ba betosa arefo na che se enne no Sofoline ena yeduru se sa wo hwe eye enkroto a ye di kasua ho ade ye ko kwada so ye ba esuo ye boa ena enne ye ne opanyini sa bedi nkomo afa Sofoline na edi ba ko a edi tintima pa wo sa nkroto ya ye pe ho abakwasem nyina no no eye Okomfo bia ne ye friend se Yamoah Ponko ye ko kwada so Okomfo edin bem ema ye tiase se ono na wokom ne nsuya na timemfuo twa ekon ho no no kra na edaso mo amadi ka hwe ne de wonhwe nso a kona kope no hwe enne ma yebenya asa kurokura da so ye ba esu ye boa ne sa ko abrewana na nchen ne nikodi nkomo no nso no o ma ehuni se esu ye boa no no ye frɛ Okomfo bi nsia na sa Okomfo nsia yi na ose Okomfo Yamoah ase oka Okomfo a okote sa Okomfo school e wasu ye boa no a na wonu babie na wonu besua aye esua ne yie enti duru babie no no ena na ne din ba ko Okomfo nsia yi na hya adaka mu ene ye boa no no ebeka ho ma ye shira no a ebeye esuo ye boa onhwe no nso a kona kohwe na abete ne mi kan nyina ase ene ne ye bepie mu Sofoline a se nipa ba ko ya Okomfo Yamoah Ponko yi ne din asaba bepiem e wo Sofoline abakwasem mu na che se edan ade ba ko pe di na di a kyereye se Sofoline esu ye boa kwada so no e kamia kwa ese ye funu ba ko panyina wo boa ye e ma ye nya ye kwada so no wono a ene sa boa e ma ye nya esu ye boa Sofoline ye nya nu ba bia enso ni din asaba bepiem yenkwe na yensa nkonkoto so obanyini na Asofuo eba be Kenya miasem nya sese metwase a edu ba bi kwa na ya kasa aye kasantwi te se de ne ekoso yi ye kasa de tia akom ene nananom kwan ye fa so a na omoso momu nyankopon sanse ya se Kristo som ebeso nyame ebeto Okomfo som sanse sa atemo na ye kwan ya nananom so fa so a omfi so omode so momu nyame ansa na kosi kokko free Portuguese edi Kristo som so ede bre wo meye yesupo na no ene ahyeta yi na se wono mo ba na mo kasa de tia kom nenso no na wono mo sa bepemwa efisa Okomfo yi ho entina ye che wo mo ye de wo mo kokura eto akwada so to aso fafiri ho mai enti so mo ba beje mo na omo sa ba abonti se be preach tia Okomfo na opanyini so nti ase sa de nti ana maba mo wa beje mo na mo se be kasa tia akom na mekom no opanyini Yamoah Ponko enti otra ase hu se wanhwe ya emrantie yo mo preach omo so mama mo ne so omo so mo Kristo foforo no omo ni megu ase enti obobo edwa kese ama se wo se osum awurade pa ya omo nyina ba be yensenchani ko Bible se abra Elisha ene Okomfo ni hia ye no Okomfo no ye bia enso Okomfo no de na ntiba anye yi Benyame de ne ye etumi ye enam se Elisha no ofura awurade nti na mnantie mia omo so maje mo hotum so mo osum Kristo na so mo fa akire ko Okomfo no ho no ehu se so mo ne Okomfo ni hia enu ase be ko mo ejo mo sa ba Okomfo no be ka cho mo se edwaba na wo ka no de yeserewa ani dim anka twam di Yamoah Ponko so te ye no se ka che mo se saa de na mo pese mo gumani ma ase ne mo pese mo yense nchani na ewiasa fa na nyina hu na mo so yense nchani cause nsu eda hoyi ano na mutwa ede ba mo ho
nsuo so na aboa mo enu bi na mo sadwale enu bi na mo sa e de koye nsenche ni o ma so de dem ntiare na baba kasa tie se nsuo ye da hoyi ko mo beto yi ntini ko aso mo kasa tie eto mo nyina be bo mentim adwa kase awo Sofoline edin Sofoline after baba kire wase yes edom ebedutwa esia saa bia ye ho a ene ye friend Sofoline ye tie ho abakwasemi a na chese eye Asofuo ne Okomfo ne betwa esia ya be nyankomade na se ne ye dwabo be yankasa na Asofuo ne Okomfo ne abisia e ba be ye saa anwade a we so wotumi ba na Yamoah Ponko de onim se pina ba no ho a ombeje mwa enti no wotumi se on bebre ento omo ya omani megu ase but o kana no tum so mu nyina nhia no mbe se omo betwa ho nyina nhia se nyame asem mo ka no mo dada nipa Kofi Osuma so bodua mai arefo na ese de esi wo twerɛkunkunum ba Okomfo ene wosofo Elisha kom koye ema no emere bebre se wonmo se wonmo wo nyame bia wonmo mfrɛ no emfamra ma wonmo bra ne so ankoyowie na wo wieye o ma wonmo ko nsuo digu ejanmu ma wono de obegina ho frɛ ne nyame din ya abakwasama ya babete wotwe kunkunum timinu mienu se no krese nya no kra mi abusha panyine minim ema eja beto mu no ebi na pepepe na yese esi sa atem no ewo Sofoline enti no efri ye be koni akwa akoto aso na ya hwe dwabo no ekosi sei abrewana na to aso maye enti dwabo na asa no na ka so obi anya ne nyankopade ne ya hwe de wotomi enti Okomfo de yebi a Christopher so yebi na enam se a Christopher no eye no mo mfiri awrade nti ebubo wo mo enti Yamoah Ponko fa amranti a o ma betia asoso eti asofo no nyina sa o mo lai enti wo mo do mo ye kwa o mo twa ne chimpire o mo de we kwa mo twa ne chimpire ana Yamoah Ponko na so se nipa biala wan fa no kredie amma sa bia ya o mo tuwe mu o meche no so abo ni bi enti ko ye se eto ni petru se se wodi bone a omo de boko asofofo nyina lai akwakobo omo de bone omo de boko asofofo nyina lai akwakobo wodi bone omo de boko asofofo nyina lai akwakobo ana enne modini tinti yato ndi Sofoline na ya asofofo lai ko so boko kwada so nso da ho omo timi nso ni apere omo ko asu ye bo aso a asu ye bo ho no ko Okomfo school enti se omo che sofo bia na omo mfa no ko ba bia se Sofoline efiri se hodne na ya asofofo nyina elai enti so wodi bone a ho na edo ko ye ko twema so ana na tese edwabo na se no ye ko twen asofo no nam se wonmo de ne mfiri nyame na wonmo ko Okomfo ho kopemwa ne de Bible to so se ye sum nyame ne ntie no Nyankopon yi nani hinta wonmo ma Okomfo Yamoah Ponko ebedi wonmo so nkonim wo se edwabo wi na se no enti eho no na obefa asofo no nomum enti asotwe bi wo ha wo de ma wo mo ana asotwe o de ma mo ne se opa okache mo se so ma nyai domo yei kataso mo aso amo yei wo ha o de tai ebe hye om na na se no musuro wu nti na Okomfo Yamoah Ponko emfa nipa moja enye adwuma ni nti okache so munya omo no mo fom musuo nye de enko enti na penifo se oboku abo kankane adware saseduro de ka beja no do ede o de musuo akọ enti edi Sofoline no na ya asofofo nyina line sofo bi obebe ho bia obedi boni bia ne de ko ye na akọ che se aha ana ye bo dwa asofo a omo so ma ben omo di nkukuo enti so waba na so furu awrade a na yire ho bompa ye yi anya sa ye chewa ye do beko asofofo no line ho akọ ma waso twe a o da dwena ho wonti ase na se sofo a obeba ba wadwe se bia o be kan nyame asem nenso o be kasantwi na wo kasa de tia nananom no na yama wo ada wo so wani aba ho so se saade na wo ye no no se mfiri Nyankopon de a eni na so obodua mu yie pa san se mfiri nyame a ye do be ko saa sofo ne line na ye do mo ko ye na animguase to wo mo no
Amenim guase akwa akoto. Enti ehɔ no na ye asofo ne line. Asofo ne line. Chese ye chewa ye de ukɔ hɔ. Ye kɔ hɔ. Ni akwa akɔso wu na wo so wusum Kristo no. Akoso ahwesa ampa. Kre. Se pa se wusum Kristo. Se ye no kre de a ene ye wo ye amane ne amamre bi wo ha. Se wo gina hɔ a se wusum Kristo a ummu no hwe. Se wusum Kristo a bomu na hwe. Ejina ya asofofo nyina line. Obi obeba kuro no mfu bi obeso waje ne ho atum so ye Kristo ni bi obeso awurade yie no. Ye de ne bekɔ hɔ akɔso na hwe. Eti ye kwa obi tia ya che obi ye ne kwa asofo line ho no. Ye ne me kwa akɔhwe bi o ne kwa asofo line kwa akɔhwe bi kwa akɔhwe wa bia. Ɛho na edi sofo line. Ya asofo line. Ya asofo line. Ahefo se mo beti asie ya. Na chese ye chewo ne de ukɔ saa bia ye ho no a. Enam se enye sofo baako, enye beenu, enye baasa, baanan na bia de bro saa nti no. Na ye koso won mahwenti aye se wo kwa ya asabia na mu kodi live so. Doctor say next, na se di odi ho no kɔ. Enu nti wonom beto santre saa na we kɔ a opie na we kɔ. Nti eye lie. Asofo no masa lie no. Nti asofo ne lie. Ye de obekɔ akodi su bi. Na won so yakɔ akɔso wahwese. So, efiri nyame ana se wakɔ akɔdi dufa bi. Na ade twa konkron de atoso nti saa lie no asechire no wo hu kodi so omkoro maako ana abrewana na nya ne saa na machire omo saso saa no makɔ no maako no makɔ akɔso mu gidi ahwe se efiri awurade ampa se efiri awurade a konfo no ebenifo se bayifo no yonko bayifo enti konfo no wote ho no ehu se owura yi ofiri awurade ampa eno no na ye komfo Yamoah Ponko ena na eso wo no hwe yi efise na ono no di na da no so no Yamoah no mo bo nipa e ma wotete ne ba yawo yeboa insia e ma ono so be ye esu yeboa no no so ne kom ho edi no mo so bo nipa eti asofo no mo baaye no e fa akire be je mo afiri Yamoah Ponko no ho ba no mo kata omani so se omo ne Kristo be kata omani so abeka sa etia omo ito no so huye no se da bi se mo abeku mani ase dia me ho na mbeje tu mani friye etimi so mo ho ntom so de biara da ene ye modwa ne ehwe de wo tu me so so fri awurade enti ne me kasa sister ye oda ho isane yale wo fri awurade asane yale so wo fri awurade dia ebehu omo matwa ho nyina ehye behu se wo fri awurade enti ye chewa ne de wo kɔ asofo line ho ni Yamoah kwaku bra so usmu awurade nti begina ya nyankoma de ne ehwe bo nyame ne di so nyame ne tiase di a obeye nsencheni ama so nyame ne tiase di a ene bebu abɔ one ma de ko ba sa nti ye chewa ne do ko asofo ne na line ye chewa ne do ko asofo ne na line ene motum di sofo line arefo na tese sofo line no na se che eni kan yi papa eni kan yi baba ya chew ye de ko asofo ne line sofo line na tese ede ade pefe mi ehunu se ye ne ayete kasafidie so kasamfonyini so ye ne abia bibi nti no ye ni so kran ye wisi na bia akoto se signboard atrode ya tro sofo line agusu yi wantumi anka na aka na sofo line se de binuma ya na omota aka na enyem fomso se de ya na yeta aka no enfomso bia kira de foforo ade na wo ka no no anya ni nanso no esa kira de foforo bi untinye nti sa sofo line ya na yetimi keke ka na se ye kura no no se enyem fomso edin na nkasa ye sofo line na ja se de ye nyina ye nimu no kasaro so eno no na be sofo line wosua de mesua de ede na ade betwa to de me betwa to ne se empani se so bi ni ma obi kire ana se okodina panyin epona no na oboma obebiew na wa ho brase enti metu brante ne maba wonofo so mbe so esu ade kwa akira omoma omo nananom opani ne hwe kura no eye wonum kankan yodu tum kurafo ana oni hwe ko wa batwe enti omo be nanafo ne mpanifo a omesu abakwasam ne amamele ne amane na so mo de omo baba wiase a omo atira no so omo so onso amele no nso hie obi a onso atira obi na ato ni pa nyina tirima mo meta ase se se kro we se na mane ni
kwa ye di ni fa so ba ye ni say kurukura metiso minim na mane say na afa na matie enti usua de a obehu da se bebre piao ayefo na yese Sofoline so ede no aha ene de eno so ba bisi yesua de pi ene wom konfo Yamoah Ponko wadim tintima pa wo se nkruntuo mi ensan die Sofoline kwada so eso ye boa ebia ne huwom na wa me ehu se na wo ye konfo a wodim tintima pa wa Asante mantema empo no no obeja obiri konfo anoche ewo ho no mo a eno so nya asem ketwa de esi ye ba konfo ene Asofuo kotwahia ye ojamra no no se ebia si wa Asante mantema pen a esi ye ewo Sofoline koba ya ne yeso wo no hwe ka me abusu apanyine nko a kenen kiensa anya sabim sanse dodo na efrefre mu a edi nyamesom akata yani na yedi bu ma titiru fa so wo mangane mu hanu na nka yehu o ma wo no de no no efri nyame ne entuni achi na wo ma mu fri nyame no so nke ma wo komfo atade bi na wo no so nhyɛ ase enwusiri ene se de no mumum na nka yenso a ye pɛ no yenso ye moni wo no machi na yese de ejari nyina atu abom na enso me ne hwan sanse atwa konkron se ye mani nyina mom na nyini na twabere no du a obetwa ne wo no NYANSAPO so esane ne badwemba bomodin subscribe share like na je wadwen kire efamaye midin ene abusua pani owusu aduomi yedim besia ne ato aso da bi e mamu ene hwe Adenti ni ebube, ne brebe eze si ebube. Ebe ye de den.